Akwaaba ɛba Attention TV so na sɛsi a deɛ wiase ha sei deɛ anaasɛ Nkran kuro mu ha kakraka yi nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana kuro mu ha no ayɛ a na wote bi koraa ɛyɛ ase fem. Abaayewa bi a wanya 19 years abɔ ne maame ne ne papa apuo wobɛbisa me sɛ ɛkwan bɛn so koraa na wɔn faa so bɔɔ wɔn awofo apuo. Ɔne ne boyfriend yɛ adwene baako wɔn se wɔn pɛ sika. Sika no nso yɛnfa nyɛ hwee o nkwaseadeɛ sei aa Yɛde kɔ club, yɛde yɛ sei te sɛ ahuhu bra na sika no ɔmo paa bɔ. Na abaayewa ne ne boyfriend yɛ adwene baako sɛ ah sɛ me maame mo koraa yɛ yɛyɛ ɔmo adze a ɔmo bɛnya sika kakra de ama yɛn o. Ɛneɛ ɔne ne boyfriend tena ase bɔɔ pɔ sɛ ɛneɛ okay ma yɛn kidnap me ne me guys nkae na aka no Yɛn kidnapo sɛsi a deɛ bɔne aba wɔ Ghana ha sei deɛ nkwadaa nketewa na 19, 20, 6, 13 foɔ no na kyerɛ sɛ adwen bɔne agye wɔn ti mu fa. Ɛna ɔne ne boyfriend no ɛyɛ adwene korɔ sɛ ɛneɛ yɛbɛ kidnapo na yɛ kidnapo a Yɛde nkra bɛkɔ akɔma w'awofoɔ. Ae, sɛ yɛ kidnapo nipa bɔnfoɔ bi kidnapo nti wɔn mfa sika sei mfa mmra. Ampa, abranteɛ yi ma abaayewa yi nso ma ne ho kwan ma ne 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 kankyema yi kyi ne hyɛ baabi. Ɛyɛ abusuafoɔ kɔɔ sɛ wo ba no yɛakye no ahyɛ ha nti yɛpɛ sika sei. Frɛ maame ne papa sɛ yɛpɛ sika sei. Wa wonim ɔbaatan a yɛafrɛ no sɛ ɛɛ sɛbe wo ba nipa bɔnefoɔ bi wɔ nipa bɔnefoɔ bi nsam nti fa sika sei bra. Maame retweetwee na ne kunu akɔfa 5 million aba ne ɛɛ maame no akɔtɔn ne dɔkono bi na wanya 2000 ɛyi kakra saa ɛna wɔn boaboa no ano wɔn nya 2000 Ghana cedi na ɛwɔ sɛ yɛde kɔma wɔn. Wɔn se wo ba fa sika no bɛsi sa ɛha baabi sei ɛɛ yɛba abɛfa yɛwie a yɛde wo ba no bɛma wo. Maame yi ne ne kunu yi de sika kɔeɛ ampa, wɔn nsa ka wɔn ba no. Na wɔhwɛɛ ne ba no a, biribiara nkyerɛ sɛ ɛɛ wɔfrɛ ne ba no wɔ fon so sɛdeɛ ɔkasa na yɛreku me, wɔayɛ me sei, wɔde adeɛ ayeyɛ no. Wɔhwɛ ne ba no a, nsɛnkyerɛnne biara anaasɛ su biara nna adi sɛ akwadaa yi yɛakidnapo no a, na kyerɛ sɛ maame ne papa no nso yɛ fast sɛ ɛpo anaasɛ nkwaseadeɛ bi na ne ba no pɛ sɛ ɛfa so a ɔne ne boyfriend agye wɔn sika nti maame no ne papa no kye ne ba no kɔ police station sɛ me bɛn ayɛ saa adeɛ wei nti ɛwɔ sɛ mo detain no anaasɛ mo modi n'ani akɔpem sɛ ɔbɛka nokorɛ sɛ ampa Mehyɛɛ da na mede eh, saa plan yi bae, me ne me boyfriend bɛgye me maame ne me papa sika. Ampa nso wɔde akwadaa yi kɔɔ police station. Na ɛhweɛ no rekɔ so no ara na abaa yi bɛmaa ne nsa so sɛ, I surrender. Ampa, maame ne papa, eh, me ara na meyɛeɛ. Eh, me ne me boyfriend yɛbɔɔ mpɔ no, mese, ah, nti woyɛ sɛ yɛ. So wo deɛ ne maame ankasa ankasa n'anum asɛm yɛnkɔfa mmra wai. Ah, na awia yi ho te sɛn? Nyankopɔn adaworoma biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Nyankopɔn ase paa. Na yɛse abaayewa 19 years bi ne ne mpena asesa ho sɛ yɛakidnape no tu asi no so ama wɔn agye 20 million akɔ akɔdi. Asɛm no emu nkyɛmu ne sɛn? Yoo me nua bɛma meda ase sɛ wotoo agya pɛpɛɛpɛ na ɛte. Abaayewa a ne din de Comfort Adu, wadi mfehyia no dunkron, mekyerɛ 19 years. Ɛyɛ ade a abaayewa yi resua ɛyɛ ade pam. Na ɛnrada na ne maame ma nsɛmtwerɛfoɔ aso teeɛ sɛ ɛyɛ ade a akwadaa no afrɛ no wɔ aberɛ a na barima nkantinka bi ɔrekyerɛ sɛ wɔgyina ne so de nsuo ne nneɛma gyina ne so sɛ sɛ ne maame mo amfa sika a ɛyɛ 2000 mekyerɛ 20 million amfa amba a ɛyɛ ade a wɔnom ɛbɛku abaayewa no. Na ɛno mu ɛna maame no ne okunu no de awerɛhoɔ ne agyinagyina kɔpɛɛ ɛyɛ 20 million yi bi de gye mmirika na namba a ɔde maeɛ a wɔde sɛne a ɔkyerɛ sɛ ɛno yɛ nipa bɔnefoɔ no namba no wɔde sika no too so. Na ɛno na na nipa bɔneni no rekyerɛ no sɛ, sɛ ɔtumi sɛn ne sika no deɛ a, ɛnneɛ ɔma no bɛyɛ 15 minutes bi. Ɛyɛ adeɛ a ɔbɛgyae akwadaa no na ɔde akwadaa no aba abɛsi baabi na wakɔ akɔfa n'adeɛ. Na sɛdeɛ na maame no ne papa no rekyerɛ no, ɛyɛ adeɛ a mmerɛ no soeɛ no, Wɔdii so pɛpɛɛpɛ, nti akwadaa no frɛɛ yɛn sɛ yɛde no aba abɛsi ɛyɛ Asen Dwaso forest bi a ɛwɔ yɛn mpatamu ha no, yɛde no aba abɛsi hɔnom. Nti amonom hɔ na maame ne papa no pɛɛ moto ne kaa bi a kyerɛ sɛ wɔdi mmirika a wɔkɔeɛ. Na wɔkɔeɛ a wɔkɔkɔfaa abɔfra no, wɔhwɛɛ the way akwadaa no yɛbea mu te ne the way a akwadaa no kasa a, na afei wɔasan nso anya adwene foforɔ bi sɛ deɛ na nkurɔfoɔ no ne wɔn reka no ɛne the way a na Akwadaa no ne wɔn rekasa wɔ fon no so no, ɔba bɛduruiɛ a wɔrebisa no, na sɛ nsɛm no akɔ akɔyɛ tuutu nti, wɔnhyɛ da nngye no nndi. Afei nso, na wɔasɛn ne sika no ama aberanteɛ no dada. Wɔhwehwɛ akora no ho baabi a wɔanhu sika no. Nti wɔyɛ wɔn adwene sɛ if sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛndeɛ wɔbɛma apolisifoɔ aba abɛfa no na wɔabɔ mmɔden abisabisa n'ano na wakyerɛ baabi ko pɔtee a na mmeranteɛ no wɔwɔ, baabi a wɔde no kɔhyɛ no mpo na ɔkyerɛ sɛ ɔrekɔ no wanhu hwee, ɔhuiɛ ara ne sɛ yɛde no akɔ akɔhyɛ ɛdan bi a yɛnsi nwieeɛ. Ɛna na ne maame rekyerɛ sɛ abaayewa kamakama a ɛte sɛ wo deɛ, sɛ obi rekye wo rekɔ rekɔku wo a, that 20 million yi a nipabɔnefoɔ yi regye yi, Sɛ mpo sɛbi w'anufu baabi mpo na wɔretwa anaasɛ w'ani baabi na wɔretwa de akɔ akɔyɛ saa nyankom adeɛ no a, ɛnyɛ adeɛ a saa sika ɛɛ baabi a wɔretwa no, wɔbɛnya sika bɛyɛ 20 million, wɔbɛnya abo. Nti na ɛno kyerɛ sɛ na ntɔ na na akwadaa no redi. Na ɛno na maame no na ɔrekyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a akwadaa no de bi adi ne pɛn. But ɛno koraa ɔde dii no no ɔkyee no. Nti wei akɔ akɔba saa no, Ebetumi ayɛ sɛ ɛyɛ deɛ ɔyɛɛ kane no, ɛno ara na ɔsan so reyɛ bio. Nti mprempren deɛ wɔama yɛate akwadaa no a mprempren akwadaa no wɔ Asenfo so polisfoɔ hɔnom a wɔrehwɛ atoto n'ano sɛ mpo ɔbɛtumi aka biribi a mprempren deɛ ɔnnya nkaa hwee nti wɔgu so a wɔretoto n'ano ahwɛ sɛ ɔbɛpue mu aka biribi akyerɛ wɔn a. Hwɛ abaayewa fɛfɛɛfɛ bi a ɔno ɔredi saa nsɛmhunu no o. Abaayewa no na ɛte hɔ no, ne ho fɛ paa. Mɛ, mɛma Kwame atwa mfonyin akyerɛ radiofoɔ no. Ɛɛ, Kwame deɛ, ɛɛ, ɛba no saa mfonyintwa no a, wɔn na ɛyɛ a na ɛtwa. Abaayewa no ho ɔfɛ paa. Hwɛ abaayewa n'anim ne n'aniama, na wohwɛ n'ani akyi nwi a, ne ho ɔfɛ. Na Linda, abaayewa no tumi kɔkyerɛɛ ne mpena koro a ɔmaa yɛsan dii sika no sii ne so. Me nua, mprempren deɛ ɔnnya nkyerɛeɛ, na mmom number no a eh, ɔde frɛeɛ no ne edin a na ɛwɔ so no, wohu sɛ seesei a no, sɛ wokɔ akɔ register a, wɔse ma ɛyɛ adeɛ a wo use wo Ghana card ne some particulars bi na ɛde yɛ. Nti mprempren deɛ ɛyɛ adeɛ a polisifoɔ no gyina edin no ne number no a wɔde sɛnee sika no too so no, wɔgyina so na aboa wɔn ama wɔayɛ nhwehwɛmu ahwɛ sɛ mpo wɔbɛhu baabi ko pɔtee a aberanteɛ no wɔ a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi asɔ nipa akyi. Mm, mm, mm. Na saa abaayewa yi, maame ne papa no a wɔde di wɔn a anadwo dasuo mu maame bɛda a wɔn te abɔnten no, ɛyɛ, ɛyɛ n'awofoɔ ankasa. Me nua, n'awofo ankasa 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 ankasa. Ah, enti, enti na, na sɛ ɔno na frɛɛ ne maame sɛ, Maame ei, etuo si me so na nipa no sɛ ɔbɛgye 2000 nti, bosea koraa monkɔbɔ na anadwo no wɔnom kɔbɔɔ bosea no bɛhyiaa aberanteɛ no. Me nua, saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ, na ogu so a na ɔne no rekasa, na ɔhu sɛ yɛakyere obi a like yɛ try sɛ yɛbɛgye sika afiri hɔ, nti ɔtry sɛ ɔne ne maame mo rekasa no, ɛna Wɔn a wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ nnipa bɔnefoɔ no, wɔgyee fon no. Na papa ne maame no rekasa mpo a, na wɔkasa no asɛ wɔreyɛ rough, asɛ wɔreka pidgin, asɛ wɔreka Twi, wɔn young young boys kasa bi na aba wɔn so no, saa pɛpɛɛpɛ na na wɔreka. Nti ɛkame akɔyɛ sɛ akwadaa no na ɛfrɛeɛ. Nti ɔgu so a ɔne ne maame mo rekasa no, ɛna wɔgyee fon no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maamefoɔ no bɛgye adi sɛ nokorɛ nokorɛ yɛakye akwadaa no ahyɛ baabi. Ah! Medaase biom sɛ wogyee berɛ twɛn me. Ɔbaatampa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na ɛsɔ m'asen. Ɔbaatampa ɔse we travel everywhere baabi a wopɛ sɛ wokɔ biaa wobɛtena plane mu nko ara deɛ frɛ Ɔbaatampa na wo ne ɔmo nni nkɔmmɔ ɔmo bɛboa wo. Makra.